papa. Mede papa. Bɔne. Bɔne. Nkwa. Nkwa. Ni owu. Ni owu. Mesi weni. Mesi weni. Awo Ɔdasani. Oh, awo Ɔdasani. Mehyɛ wo sɛ. Mehyɛ wo sɛ. Fa papa. Fa papa. Na woanya nkwa. Na woanya nkwa. Ɔdasani. Ɔdasani. Fa papa. Fa papa. Na woanya nkwa. Na woanya nkwa. Amen. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye-bye. Bye-bye.